Yo, Ghana for your church, Obibia ba Adepa TV, so. Some radio, our hosem pa ye, our hosem, Ghana, a legend back one yano, in fact, the name toward the Obomodin ye, papa. It didn't 9924, the door night, no one send not to four. Not to four. Yapa pay, was swanyum, a bonum ye, or Ghana, may we pano. In fact, the ababato ye nimune se Erade afreno ni na obedi ni wiase nyina no enya aso ama nyame afreno nyankopon afreno enti sam radio de boy hefo ene atiefo nyina mane ne se na natufo a 9924 na natufo Erade atorensa de afre ya papa yi. In fact nyonyom to de wo bon ho modri yi pa bon ho modri yi na bese yalede enyaba na enyaba nti sam radio de ere to hwefo na etiefo nyina anim ene se ye papa 9924 ne wonka atiasefo ho biem nti de ye nam Adepa TV so ma ene ebusuane nyina yakọ ma na ere a wo gya wonchire nyemo wo bia yakọ ade ato Ghana nyuntufo nyina ni fese papa ana se papa yi. In fact, ye kase obi bon ho modern yi ewo anwum a wato nwum bebre made that day sambe wa me ofofro kese anwum de anwum de bebre anwum de ntimi nkan anwum so no. In fact, uti a ohunu say yes ampa nwum mo bonyansa nwum pa kama so no ne bofo afre no ne na obedina asase so no anya so nti sam radio de reto hwefo nyina nim ne se na natufo 9924 ene waka nchina gu anase sam re wonka atiasefo ho ebim ti yebeka ne se wonna somdwem na dache yebehia ewo heaven na sam re na gese nsema edaho na enanim so nenam na enanyumtofo anase papa ya de nyina anatofo 9924 na natofo ene wakanchene agu ane ye ka atiasefo a ene wonka ho ebiem nti ebema Ghana fo nyina hyeden na menim se yare aban nti no ama ebese anamontutu ene namontuo no nti enko no wano te se ebere na first nanke iwomu no nanso no si ebende enyaba tiafa konya we so na nyina no ya abusuane nyina ya Adepa TV ahwefo nanso semifanto abusuane nyina nim se omo bibia yakọ ndi samne de ya papa osi wakanchene agu na ansa na no ebia na obeka se na natufo kra no nyum be no boye yentie ne nyum no bia se de osi to no nyum fa na no nyum bi so sitie pa nti yenko ne yenkutie ne nyum no kakra. Makanya
Yo, ahwefo samre na ya papa nwuma wode to dwa no ana samre na so boy no ana de ya mamati kakra no samre de menum kasa de wa kan kira gu ti nyame enhira mo bibia besi wo kire bia beba bia busua ne beba bia so no de beba ebeba pana busua no na o ya joma no de sem kakra e wa de da blem wa de pa TV eso e da we bia ase akanka se me de ba me dane akosi agima with my friend agiu me ne agye ho pa nyame enhira mo nyina.